phone eyetin. Make our handy no or handy no. Germany in back as a handy. Yes. And I'll call baby so almost a cell phone. No, sorry, you know, and won't take a yeting carboni be. And a message buying a message, yet. I think Tina only a John to phone and boom and never dear say. I don't think that Omanya me until let God hear your voice this morning. God deserves to be praised. Yes, Lord. God deserves to be honored. Yes, Lord. Above God, our God is God. You are not sure say that can be bitching around. Man, I meant to name. Oh, yes, so they're more. Immediate power in our life. Father, we have someone right now, oh Lord. You have been on our side. I can't tell someone that I'm a private minister.
the name of Jesus. Mama sorry wo fi ho na de Awurade ase. Daddy sorry wo fi ho na de Awurade ase. Ba baby a wo ti ani free bia bia wano na ka baby che Awurade. Na nioma etutu nipa no emu owere mu. Also Awurade no wedding ye. Awurade aso mu. Yes. Awurade atwetwa agye. Enti David say nya Awurade na wo ya fa. Say nya Awurade na hu mobo a. Yes. Ka obeka say. Just remember the days of your troubles. Eya kai wa mani hunu dabi. Say Awurade na hu mobo. Yes. Enti Psalm 111 ose munyi Awurade aye. Me de makoma nyina mekamfo Awurade. Yes. Atenefo dwabo ni asafu. Me pesa o san ye Awurade aye. Me pesa o san ka bibi kire Awurade anopai. Just open your mouth, let God hear your voice. Of Jesus Christ. Yankopon Shiraupi. Amen. Say, who follow some perfect service. I know about some passes. And now you are the soft one. I don't want the Australian sassy and the other. And now, Onona, Ono, and now Onona, Ombo, Hobby. Onona, show a bush on a swap. My God. Yes, Ebra society Onyankopon asem. It's time for the word of God.
Brasso say ye tie nyame asem na ye gina so e de bompae. Na wotwe nyina de me no ka say. God our redeemer. Onyankopon na oyeye dimafo. Na wotwe na twam no me no ka safa Onyankopon oyeye boafo. Na no na Yesu ka se ote eja na nifa. Na ori diama me no mi no. Yesum nyame a oye odimafo Nyankopon. Yes. Yesum Nyankopon odima ne ma. Oye ya huhia obuafo pa yanya no enei. No kwasem. Enti sabre die me pese o haw wa mane wa benedie usu okwada na no uja ni nyina mu mawrade na awrade beye efrisa oyo udimafo kwasem. Enti die na ye o se bebe aduro die aseye die na ye o se bebe aduro abrabo no enye ye biom ena obi yare aso some perfect services yare ahodo na yetu Kwasem. Obi hwe obi tie yen adwuma no asay some perfect service nyame gusu a oma amanfo adwuma eyeyie. Yes. Edia na eto wo oma no wa ware sem no wa adwuma sem no wa kwantu sem no obi man so ho man so no honhom sem no da ye so basabasa no entuntia no o jani nyina mu mawrade beye enya ya penso nkwa na bronsam ya adwuma o dabi Satan no and the Bible no kana so oyo owo dada the old serpent that just say when yini wache ofretete Michael ono na ye kana say dada so body. Yes. Praise him the Lord. Hallelujah. Yanko Job chapter 1 na ye say Satan no owo dada oye adwuma dada anso so no onyankopon eguso a ojenema yentie nyame asem Obarima betina usu asase so a ne din de Hiob na obarima no di mu na wotene na osuro Nyankopon na oyi ne ho firi bone ho na owo mamarima baaso ene mama baasa na owo nwan empem nso ne yoma empem yensa ene anantwie mpam ho ahenum ene mfurumo beriwe ahenum ne asomfo bebre pa na obarima yi esos na poye ma no nyina na ne mamarima no kotopo no ewo baako fie biara baako biara fie obiara ne da na osoma ma okofrefre won mu enua ma no baasa no ba se ono omedidi na wono na aponto na no efa won so ehia Hiebu soma ekudwura won na otua ehema ekobo ohyiafo de sede won nyina adodo otie afiri se Hiebu ka se ebi amema no ayebone na wadome Onyankopon won akoma mu saa na Hiebu ye ne da na ba se debi oso dom no nyina ba begina Awurade anim na Satan so di wo mobile na Awurade bisa Satan se hena wo firi ba yi na Satan bo Awurade se me frasase so chine ne eso tenatena anante ana meba na Awurade ka kire Satan se wadwene makọ Hiebu nso ho na obiara ni wa otese wono asase so obarema odi mu otene osuro Nyankopon na oyi ne ho firi bone ho na Satan bo Awurade se enye bibi nti na Hiobu so Nyankopon no ana enye wo na wabo ono ene ne fie ne ade a wo nyina ho ban ahia ne nsa no adwuma wo hyira so na fie boase akene asase so ene afetene won saka de wo nyina hwe se onnome wo ne onnome wo ntem ana na Awurade ka kire Satan se hwe de wo nyina wo wonsam ono ara de mfa wonsa enka no na Satan fra Awurade anim koe na dabi na Hiobu mamarima ne mama edidi na onnom ensa ewo won nua pani fie na obofo bi ba Hiobu nche be ka se ebra na ntwe efentem ne mfurumo bi no nso edidi won chemu na sabafo ebeto hye won so na wafa won ko na mlante no de wode nkrante anu aku na menko na mafiri mo afi se mebeba mabekama kire wo ono da so kasa no ofoforo ba beka se Nyankopon Jeffrey sto ato abeshi nwan ne mlante no na asay won na menko na mafiri mo afi mabase mebekama kire ono da so kasa no
obi eba beka se kadi afọ bochenku miensa beto ahye yoma ne so afa wonko na mlante no wakunkum won krante ano na menko na mafrimu se me beka ma kirewo ono da so kasa no foforo ba beka se o mamerima ne o mama edidi na ono monsa wo wonnua pani fie no hwe emframa kese efiri esre so aba bebo edan no ntwea nan no na dwuregu won so ama wawu na menko na mafrimu se me beka ma kirewo ena Hiob sole sunsuan ntade mu na oyi ni ti na ohwe fom sole onyankopon na waka se adagya na mede me frime na yambae na adagya anam de besa akọ awurade de man na awurade afa insuranka awurade din ye nyina mu no Hiob anya bone so obebo onyankopon so bo amen ye nyina mu no Job anya bone se obebo awurade so yes. And the one sharing now would tear was some first service so and then the air culture would say Udima for no Jesus yes and then the air culture would say yes some young copona or ye Udima for and then the air culture what would share would tear a toda yagrin say obibi oye ni boye ni ena mane to no obibi a wonsom nyame ena haw to no obibi ara nyankopon ni nafa ena ohaw to no nanso enne akenkan samu mame no mienu ti ase se asase ayete so yi boronsam nam so ye woni pa boronsam a o ose ogegefo no o chensasa boronsam ye woni pa gegefo ye wo boronsam nyuma ye wo boronsam krofo a omo ne nam a wa ma wo ho kwan ama boronsam fa won so a o ye adwuma na toda na nkasa boronsam na nkasa so nante enti na watwe boronsam betima ba ofie ho bosumi obetima abetoa ho obetima abetoa wo adwuma mu ho akwantuo no mu ho aware no mu ne se wadwuma na wabie no eno na Satan wura nipa ye frene se onyankopon adwa boase baby bia nyame ne manhia na onyankopon ka se bi ho na ehu pa o se na wasen adwene makoa Hiob so ho na kyese bronsam no odwira kwasi hu wie a na wadwire ya ho na wadwire abra ho na wadwire kwabra ho na wadwire akosua ho de ka adwene kofo bi ho enti wadi ka adwene kofo bi ho na adru Hiob so dia no de ye Job Bible said Job won nyina Job ma merman son omu dakoro ne mama miensa omu dakoro enti mo hwe ya mutie yen o se otere ni mom na na mane edos enti dia to enti obi hwe obi tie onuama nyina afiri wonsa onuama nyina ahwero obi se ma ware afiri mensa obi se me ma no omo hwe me no omo na ewuwo no obi se maboafo no eno na afiri me destiny helper na afiri me so madwuma na me didi mu no company no afiri me nsa obi se ye yimedi adwuma mu position na boa me no afiri me nsa ma me nkan kire wo se Job nyoma afiri Job nsa nyina Job anya bone Job so anka senti anya enti ma me ne papa wo hwe me a wotie me die na ato a wo de ne eso chen Job de no Odi an enru Job de no de Job wo nyina ne nkwa nyina na japade nyina edan ya osisi ye nyina Job se me kwa koda no na me yodefo na de chin ye no me da so nya odefo Job de ye 24 hours and de wo nyina efiri ma ure mfi se onyankopon so ma nipa ye friend say Joseph 24 hours so odefo entin ewiemu enyame sachira na entin na wotwe ye say God our redeemer onyankopon na oye yedimafo eno ena Job ko kan no Job chapter 19 verse 25 no se me die ade ba kwa menim se medimafo no enne
Nioma ase nioma aye bisi basa ne nsem na wotete no ama ene wane nye ene nsem na wotete no ama waboto nsem a wotete no ama wakodan ma me sha ho den papa sha ho den ka kire ho se me ade ba ko pe ena menim se me dimafo no etiase ene me chiachi abran ne kwabranfo nyina amen me chiachi abran ne kwabranfo nyina ya me ka che mo ne se mo dimafo ye den etiase our redeemers lives ene ye gira nyame asem so abompa ye se Ewurade se me dimafo tiase dia Ewurade kaime me dimafo tiase dia Ewurade dimame ade bi afri me se bi Ewurade nima na shobu na okansa asem no ade chin ye no jobo okansa nyoma no afeda duru ye no oh na dia Job no na Nyankopon ase Jesus right. Nyankopon shira opi se wa Johnson pa first service no be bibia wo hwe ya wo tie bia Nyankopon on shira Amen. Eya jai kase me ampa mini eya jai kase e boni ben kura na maye Ewurade se maye oboni bi mpo a fa cheme na se dia menti ase ena me pese na no pai me ka cho se enya boni nko na de ohaw bre ni pa Dabi na ye woni pabusu ye fo wo ho ye wa homone wo ho ye wo bronsam nyuma wo ho. This is the work of the devil.
nneɛma ɛtoto no ɛyɛ bronsam nnwuma nneɛma ɛtoto mma no nneɛma ɛtoto wawadeɛ no nneɛma ɛtoto wapɔmuden no ɛyɛ bronsam nnwuma enti gyina nyame asɛm so sɛ Awurade sɛ wokae Job na wodi ma Job di a Job ni hɔ ɛnɛ me na me wɔ hɔ Awurade kae me Awurade di ma me sɛ bio ano di ma me ma no di ma ma wade sɛm no ma pɔmuden no di ma me ma kwantusɛm no mo obi man so me ampa me nie me kae nneɛma na me wɔ sika da ma kanto mo me di ka akɔneabadie mo ɛlu pre akɔneabadie mo me kɔfofa nneɛma me ampa me nie Onyankopɔn wie mo nya ne sakyera na o onyame akwan opi ya ma for pray Jesus Christ. Nyankopɔn hyira wo pii. Sɛ wa join some perfect service. Kɔsoa na hyɛ link no. Kɔsoa na yɛdan ɛfro bi obi so fro bi sɛ ɔnyoin some perfect service. Na nyame tumi ɛyɛ adwuma. Yes. Prayer number 4. We are praying against any evil agenda. My God. Any bad dreams. Ya bompa say bronsam gina tubia. On say anano nyankopon bisa bronsam say what say adwene makoa Job so. What enye say Job na sorry e na koto bronsam o. Be bia Job wono na bronsam to ano. E dey ye bompa ye say e na obonefo ni gina tubiara ye fa ho wo adwuma ho o ma ho wo sikasem ho wo apomode ho wo aboafo ho ka say any evil agenda. Any evil agenda. I break it out. I break it out. Any evil dreams. Any evil dreams. I break it out. I break it out. Open your mouth and pray and break it out. We set them alive with
of Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More Facebook, YouTube, mon type I break out. I break out. Bronsam shisheye. Bronsam shisheye no de break juba say. Bible say we should resist the devil. James chapter 4 verse 7. This is how we win the battle. Hallelujah. Amen. Nshira, my different Majumanya Nshira, Memanya Nshira, Rade Bambo, Enya Kase, Ewomeso, Daya Boni Amasono, Tumo, sign Diana, Obronsam Jina to Biara, what then Chum, we yes to them, can amen me and son. Amen. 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 More Facebook, YouTube, you know, type of amen, amen 3 times. Sabre and chemi beata for natum. Now also a debut or person who jamo mera deno. Now why a day wafre obefra a ya doom a year volume no radio a year TV no lower voice no lower volume no send a beya. O fra Emma feedback wa ha na de o kan ya tie ne ye se ye yi wa firi so hayen if se nipa egusu no doso ento fra na wanya eye hayen me bompa ma obi bia ene o kwa adwuma so me ka dwadifo ene wo ton a ye beto ye to so a ye betua wa nneoma ye bisi basa ene de awrade ma ne nya yie me di akwantufo nyina doso ko wo Yesu mojem passenger fo amotu kwa me de mo share awrade nsa apemfo amonyem nyina me bompa ma mo se nyame hwe mo so na ye bia wo so aba apemfo enya adwuma wo Yesu demo mo amoye mo adwuma mo biebie companies ahodo mo abaya adwuma mu de mo share awrade Yesu mojem ene mo difrenya nhyira fiba nya nhyira nya nipa ni madom nya nyankopon ni madom me bompa ma afarefo nyina mo amoye poso adwuma nyankopon eni monim nyankopon ma mo nyoma nya yie Ghana kuyafo me de mo share awrade nsa nya men kaimo e wo adwuma mo ye omo amatu kwan am wo bi man so mesre ma mo wo bi man so awrade nkaimo awrade nimamo e wo bi man so mo credit hours onyankopon kaimo the bompa said letters a hodo bi the free home office the ye den awrade nkasa mamo amen krata sem enye ye amen kasepa amen MCR a systematic praise and nasa zuka bemba monfa numbers nanto a TV no and screen and mo share TV no numbers in guso no na mo amuti radio no a 0557 0557 000 967 and a 0553 53 89 I mean for frefua odikai. Praise God. Hallelujah. Odinin baby okase free na dia na ojemu mawrade ena anope was na mkosesha akuna nikuyo yuki nkata sim akasa yeda previous home office amano ana mensusu ni yare kisera de nyankopon nsambe yare mama menti ngoka mkono awrade me gira wasam so wasam 107 verse 20 rado so suma wasem kosa yade wa fro wa akona awrade san yade amen wa ko aso wo UK ne nkrata sem awrade mayemfa domino amen yes to demon na mabompa ya ma amen amen praise God.
Praise God. Praise God. Mama mfafo from mental come. Praise God. Hallelujah, Papa. Odini baby okasa fro na dia na oje mo mawrade was some perfect services so. Yes, we discuss I'm a selfish man. Mo. We done Marco to say me no more crack and something and go for it. We pray ya me done a juma so say na go for so money ho mama. Ewrade me bom pa ye kosunya ne sister se wan chen. Ne ma kwantu sem ne kura adwuma ne ne sika sem. Yes, Lord. Ewrade dumwon na wa dance wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fro na dia na oje mu amawrade ena no pay. Yeah, me jam my rade. Yeah, me jam my rade ni first. Me ma ka gura wa di ntie so na so mu nyaku. Sre rade so ogu no bobo. I wanna Nipa nine won se wo mu ku. Na me nso obo obi make me free. Na me phantom you. Oh yeah, rade yes. No bomb pie. Erado so be ma ye de yakoma pe. Yes, Lord. Ona o hihya awade. Ma me ne ma waresem erade bie proma wo. Say ye bronsam hihye ya ye gira nyame asem na ye kan Yesu say ye twam wo Yesu dem. Amen. Ma France ohia se obi meye na doye. Ohia fridge e de atons you. Nyame mie sa kwan no ma. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Odini baby okasa fre na dia na oje mo ma radio e was some perfect services so. Ma one so kakra o. Mo. Erade wa fna ewo mampon. Erade bie kwan foforo sama no. Erade dom no. Yes. Erade shira ne nsa no adwuma so ma no. Wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Pacha mo de na bla. E ka tsese kwa mo. Kwa mo. Pacha me yawe. Ma fenso. Se me mantem. Tian se die ni ho. We chu aba me mantem grade mo on come in November. Erade me bompa ye bre ti se mo na wafra bena hia ne mamwa. Yes. Me bompa ye se hweti bi bronsam hihye biara abaw no mantem erade enyi firi ho. Amen. Erade ma odo enter no mantem yade no erade nsaw yade wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Kanti ka odini baby okase fre na de na oje mo ma erade. I told me, do or damn quadrant, because I feel swam a macro. Mo. If I told me, you're a moment, I know I'm an eyebrow, the customer went to you. Me no bompa There's a mumpire, mamma, now I know. and Cambo. Erade odame eja kwabra se. Yes. Na warriors sem obonefo na boy wuremu. Erade me odone ntiase ni ebuonwura awade no. Obonefo ne hihye bia me twam fura aware ne so. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Can take out dinner baby okase fro na dia na. The Kasafi was telling of Tavia Mo. Stand there, Memoria, so I'm a promise and Sacamamo. Mo. But you must have us, the killing from my Mo. Baba could be done, but I'm a bomb man. Me no bompa erade wasam se yensa na dwuma so na obeshira wakwa nsa na dwuma no erade peja wakwa dwuma no ne baso wo obi manso obi krom no erade shira no na bo ne ho ban. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Utie ho. Hallelujah. Odini baby a okase fro na de na oje mo ma erade anope. Pacha your friend Joyce ni Kasafika Sonya. Pacha me here ready banbo. Na hondi nisika sin ni kunisi njumo timisrem na mbompa na. Erade wafna na dwuma sem na sika sem na kuna dwuma erade kai won erade ma wa danse
wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase fro na de na ogya mo ma Awurade anopɛ. Patron, me kasa free so yes, Mr. Joe. Patron, me die soon. So that basta. And I see smooth blood going to the people to say. Awurade da ye so basa me Yesu di twa da ye no mfrem wo hyebere so. Okra kwantu sem ne nkrata sem enye ye wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase free na de na ogya mo ma Awurade anopɛ. Me pacho me ba wujuba na juma se wo pe juma na me so me yare. Awurade me suma wa yare se tu me ko wa franche. Ne bo wo Dubai. Awurade me bompa ese ma na juma nye wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase free na de na ogya mo ma Awurade anopɛ. If you feel interested, what me job me how you na me rati me ma ejuma se school mu nye ejuma nye ye watu kwa nkrata sebu koyi ma no me ankasa so nye ma koyi ma brabo mu Awurade bowra busua yi mo. Amen. Wafra nyoma nkoye ne ma ejuma sem ne mankrata sem Awurade me fra dance ma won. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase free na de na If you are me me kasa free kumuraso. Ijami medu mama. Sabompa ye mam happy bi na juma. Odom mabuano. Mandela bia unyamwa. Meno bompa. Yes. Awurade nkai wo me fra oboafo ma wo Yesu demo. Amen. Me for the last caller. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase free na de na ogya mo ma Awurade. No, que fue un país. Eso no lo tengo. Si ya no hay nada de vida, me siento de la página, Me no bompa. Awurade nkai wo ne wabusua wo ne wo ma omadwuma sem na enye yie wo Yesu demo na ma bompa. Ka amen pa. Amen. Ya me shira opi ye de mra na ye adwuma wo ha. Ti ye ntime mfa ofrafo bia biom na ye sign out na mess na good TV no so nyina ne numbers na wo frɛ no. Ofra wo pese ye ne wo bompa ene den no ye ne wo be bompa. Number twa to obetimi afre ye 0557 0557 30 90 80. Numbers ne me say nyina ofra me ne me team ye no ba bompa nyame nhyira say o join Sompa first service or chira same time ye besen hia o pese me bo bibi sompa ye ma wa pagya de wa pagya ne cell phone a o pese ye email no ye text no ye sending bibi ana o ti obi nka me bompa ye say onyame mie sa kwan no ma ade bi a wa pagya say ye nsi o documents me frɛ nyame tumi ne nyame ahoɔden gu so nyame ma wa dance wo Yesu demo. Amen. Amen. Summary dear a systematic press ewo MCR may hand it over ma. Fire court nyankofa nunsia kasi bono emra. Have a good day. Bye bye.